Ena studio na sibe masatrase. Na dwade ikuya etachire ene anansedia media. Eduma yen se yeka abakosem, yeka nkwanhyesem, yihye de ma bebre. Na say de yeka Asante abakosem. Emu hwampa ntia na obomoda na ochi. Yɛhyɛ aseɛ no yɛka bibi afa aka Asante paade a na kyerɛ na Osei tutu afei yɛsa ba na Okukwar katichie ana yɛsa so ba na kusi obodu na kusi obodu so yɛka no ho abakɔsɛm na ɛno na ɛdi wieyɛ na kusi obodu de yɛkyerɛ sɛ yɛnya yɛtu din ka sɛ efrɛ sɛ na abotre sɛ asɛm bi a woka bia no sɛ abotre asɛm bi a woka bia no sɛ abotre ti ama ebra no odi hene no ama Asante ɛyɛ mmere paa ɔhena ɔntwe obi aso ɔhena ɔnkɔko ɔhena bibi a woyɛ bia no ɛyɛ abotre ama ne manfo a na hyɛ na se nkuro bi ti sɛ de nkyiranom na bommanom ekwa kusi da homi ɛsan trabesne kɔ ɛyɛ Liberia ɔmo nyinaa ɛtete ɔmo ɛkɔe sɛ na ɛmpɛsɛ ɔbɛkɔ ɛko wei ɛna ma ɔno armanfo ɛka sɛ na de aduro de sɛ wontimi ntra konwa no so de a ɛna na paasɛm ka kyerɛ yɛn asɛm bɛn na ɔmpɛ so ka kyerɛ no sɛ bi de konwa no ato hɔ to ɔno atu ne ho ade so na otu no ho ade so no na ɔsɛ hwehwɛ nipa foforɔ na yɛsae edi no edi adeɛ ɛbra na ɔte aseɛ no na kusi ɔbɔ adum na ɔte aseɛ na ɔnua ne nua maa no bi ɛwɔ hɔ na ɛfrɛ no sɛ na akɔ afiriye na akɔ afiriye ɔno ana bɛyɛ Asante ahimma a ɔtɔ so ɛyɛ miɛnsa ɛsɛ ɔne ne nua ne nyinaa kusi ɔbɔ adum tɔ so miɛnsa ɛna ɔno so ɛtɔ so miɛnsa na akɔ afiriye ɔwo mma na ne mba no wɔn a metimi abɔ wɔn dini ebi ɛne nana ya abrefi ɛne nana Osei Kwadwo nana ya abrefi ɛne nana Osei Kwadwo mabɔ wei no fi sɛ wɔn wɔ dwumadie bi a ebra yɛkɔ no wɔn bɛdi dwuma bi wɔ mu ɛno nti ɛna mabɔ wɔn emienu edin ɛno ebra nana kusi ɔboadum ɔno ankasa etu ne ho ade so no na afei ɛwɔ sɛ yɛpu obi na yɛde ne di adeɛ na ɔno ana ɔfaase a ne friend sɛ na Osei Kwadwo ɔno ana ɔbɛbɛtena akonnwa no ɛso ɔbaeɛ no ɔkae sɛ deɛ nana ɛyɛ Okukwar katichie ɔyɛɛyɛ ɛma onya edin katichie afei ɛyɛ ɔno ana ɔfa so ɔbɔ adum bɛtena so na wama Asante ayɛ mmere ama ɔne ɔbaeɛ wɔ anyɛ bibia na afei nkrofo ɛka kyerɛ sɛ hwɛ yie ana wama yɛ de ɔwɔ fa yɛ no sɛ ɔma Asante ayɛ ankonam na ɛdɔm a hyɛ na se nyinaa wɔn nyinaa asan ɛkorɔ enti sɛ wabɛdi adeɛ de a na Osei Kwadwo kentene ho ɛbra ɔte saa sɛ wɔ wɔyɛ na dwene sɛ ɛneɛ nkuro ɛne dɔm a ɛyɛ miankasa me na Okukwar ɔkɔgye yɛ nyinaa mɛfa kwan bi so na makɔ akɔgye ɔhyɛ aseɛ ɛwɔ ɛyɛ banafoɔ so afei ɔde kɔ wasa afei ɔsan so de kɔ denkyira ada afei ɔsan so de kɔ German afei ha na ɔkɔ ha wɔn nyinaa na ɔhyɛ Asante ase dada na nneɛma bi nti wɔn nyinaa sa kankan bi sɛ denkyirafoɔ a yɛ nyinaa nim sɛdeɛ na wɔn si tie na afei wɔn bɛhyɛ Asante ase wɔn nyinaa hyɛ aseɛ sɛ wɔn ɛtete wɔn ɛho maako
afei osan su firi ho no oko eye isiem fam odagoma na chese eno so wo bo so sabre no maboa ye ho pa esurofo nyina ka bom dagoma fo gonjafo ene surofo nyina no maka bom se wo mu ene Asante ebeko na esense Asante adi kan ene anafo fam ho akọ na wo magigi ho nyina kanka denkyira so ye ka bakose modi ka na kire se denkyafo de wo mu no omni abrofo no de didwa ti bra Asante ekoka denkyiragu ye no ene edwadi a na denkyira ne abrofo no de nyina no sa edwadi ne nyina ebedi Asante eho ene ma no abrofo no de ba ebi eye tuo ene ekuntunum ene sa na de hu ne mani nyina ebi na Asante so de sika akọ na fe enkoa ene ema wo mu de kro sabra be ka sai de na Asante anya atuo foforo atua enemre be ka sai single bad bi aya abrofo de no so na Asante kwakwo ni na atua no mo tuo no na ahwera atuo na ahwera atuo no ye ya de atuduro egum ne yabobo ahwera de ahye to sade de ahyem ne de ahwera ahya no enti uko gina kono ano na tupo na yese wasa da wani afi na akwa na akwa na so bi so Otumfour so egina ho ade be no yewo na wonu so atutu de dada na emu de abrofo de ba ya esenga ba ne de aboba no kurukura itutu ya no yi aboba yi no asale fufura hyem itu betima to sabba no ho ko ade betima to bebrebe sa etue na wo manya omu ene ye eduanu a wo esirem no dagoma fo no ne ade kokko hia na sabre na dagoma fo so enema a omde kun no bi eye pia ana ajan na wonu se soro fo no so de ye ka ajan de a omunim to pa enim ne kura akọ na akọ bi se konkoma fo no a ye ni anim konkoma ne friends kusasi fo to pa ba na nsen ihu se ne na ajan to no ekoso enemre mu nyina no wo mu da so isu ajan no na no msusu o magana no hyepa na fe o mpia no so o mutua na no so no hyepa na o mu nim se Asante etuo no a wo mu de eba no ano hye yi pa di ebra o mu no atu ajan no na Asante so atu dimayam fe o mu hwa na etuo no ano hye na ekum o mu nkrofo pa o mu ji o mu ba bi a enyeyi nti sabra no na ohina na odi eso eye chi gbabia ona na owo eye dagoba fo no afa o ma ne nsaso aka se ajobre yankubio ya hunu se na opoku a kateche wasanyaba nti sa na tie dia eniema na yede ba ye besan ede aba eye enkoa eye anentwie eye enwan eye batakari ene dede akeka ka huni na opoku apenso omo bre Asante no omo ehya ase se omo ede beba alifaka se pa na Osei Kwadwo o chese de ede kai no pa se osonto kom so obeko a ono oni nkunimu a on fa ba sa tofo nti nipa bebre kire se awia kete no ginam ti on friend Osei Kwadwo a okon awia migiri se da bre sabra no o ti bible mu asem bi fa so yani bi ani friend Joshua obom paye kire onyankopon se emma wie yi nkoto okum se bedi nkunim sa suno ana na wo na Osei Kwadwo eho se okun a oni nkunuma onyai ekon no se ya wia se ya anadwo se ya daben anopa tututu se de yo na Osei Kwadwo obeko na nipa bebrezi se awia de ya na kon no nkon ya pa etifititi nyina mu no entokwa na maybe say Israel for maybe say Philistine for maybe say they are not ana na obudi konti sheshe so na obudi o makonku sebni ade na Osei Kwadwo de awia kete nti obudi emrane a friend say okon awia ade tro
So ono nko a no ne oba awia kete musi fufuo hu die no mudi mu nkonkonte mudi mbanko mo so me besene me nko na nkokoko okwa kokko enti your friend say Osei Kwadwo a okko awia odi ade efie mako edu emiensa ansana otwa nananom ewo ensie edu nana Osei Kwadwo ne ho abakosem kakra bebese yetie do eni bebre ka ho se uwo bi ade beka ho a eno na ade abehye comment side no ase afi eya odan so a na no so atekisa ade ne yemede pa me like afi ya no subscribe so sebe ya post yi no ano beba o phone so na osusu onye bi echi ne de bia na ebetimi ade abro ba bi a wo no eba sa bebo pi na osusu wakoso etiti school for so a mo ye social hodo no se utie ye anansia dia media ensem ya ene susu obetimi ade aye social hodo bebre na watwa se ensem ya oda na ne na sensibe na de brewo me kramo na masa susu atwa so eda fofo ede amam ewo nsante ahemfo ahodo a omoko ye beka obi a ho abakosem eni ti se onya ya na se nyam kai no wachie na fi comment no like me da sipi makramo